Ejuma, Titi Obika, Titi Obichre, Ray Hanyedi, Sanse Osaheneno, Krura, Ewekasa, Iti Yanyaso, na Yeti Osahene. Ano Kasao. Di kamu eva asadama asafuwa. Oye, abra oda. Tosumi. Di eva asadama abusabai. Ana abra ewa. Abusabai. Ufumanu menene wo free. Praise God. Now forever. Fast dance ma na the fa kwachi na me wo fa sisi ya onu na ba be presenter go TV o san ye ma na na hire e wo e fast dance ma pe info abanya se no ma asi ne no sa de se ba na aba nde da Yakubu Yamaye, Yedibe, Tutu, Madame Asemi, let me go, Monday, Potina, there. Now, my papa goes in Capra. Mr. Munyas Capra. Macono, point. I'm a Ubia Sansi, Abacosem, Pray fast. Snazzy by yes, congress as well. The buy this Snazzy good guy. Let us as a man as Wabotra Sansamai. If you say, men, and that's a me, I'm going to, you know, starting 94. The boy, about 2018. And the people are busy. So the Debia no fat. Woman can was it? So you could tell me a topa. So when you get here to me, that will get no day who should have a answer. Yes, when you're there, when you're there, David, you have to take a crack. I'm like a crack. Pano, lay it upon that. It's a letter I made it seminar, baby. Your father, you are too suffering. Yes, Imam for a software buying a room for a big night. Now, let it say, yeah, classic Bruno, Yana, a swap of ram in the better to bring. Say, I mean, child in the good nationality. Yeah, you free me by. But many people, we did Babrano, and then Asmano, in Timoga, not yet Asma Babrano as ever. Yes. Linty, Abutre, Jassier, Odo. Sebi, normal is Sisi Grumano. So just Abutre Panamoa, Sabri Cabricum, came for Brown, and I can't say, came for a while. And so Alpha for Subiama. Tina the make us as me. Na me person ko abakosi so hwe ahima e na nanuma ahima e de gugwa e wo sanse ba ya ina me chema abakosi papa e na na odi ka le fe na na ponsa na o de aswa papa di ma wo guma na sifwa de wa na aponsa fish no na bosma and I was my body. And I was one for the boy, you know. And an extra body. And I planted to our with the kind. Ever fuck me. They put me away and play. They put me giddy. So I 2 hours, they are let them on. They put me as printer good man, and said good man, and play. Timber made and I planted to our with the kind of food. And I mean, I fear to fear. Yeah, the fear to fear by the fear to fear. I say, also, free water.
the Gundani challenge, and the can say, and I got to join the first. We did after I failed the final, and I got to join. We did the 40th war. We did 1959. 1959, who was a year in Mexico. One come here to do him for many a man. It is an agwachi, I know every coup. Mine here, and an agwachi, I know every coup. One from my politics, indeed, independence, and I do. It to the side, I know Nana Martin, and India. It's all me, my two home for. Simple for no two. Yeah, the men are not good, just my buy. They are not good, just my buy. Ina na gba tijua aya ma mi a o na anu ye o fe ye ntunu o fe ya lo se debi se be ku sha no won kwa na tie fa ko sha no other side na e be to ye side na be du ye side won ye na nanu ma na no bo no ye nan ba ku ye fe na ma mi ji wa sa ta no ware na na ma ba ni the Gundani man, Ugane, Sansibrano, Yenana, Nunadia, Mamma, Nunadia, Sansibrano, a Libra, Ubia Bredim. Nani. Sissy, the Nana, I bring you are also a young man. And I'm going to let you there. I started over to the idea. Moonlight. Yenana, I went to try, Kwame Swag, my yet and I drive you. Olùsùdánì ayé àrẹ before sẹ́nà mi kàn Olùsùdánì ẹ̀nà màmá nsùdánì yẹ màmá nsù náà bírèsì àtọ́dá náà ẹ̀dẹ́ bírèsì yẹ ẹ̀dẹ́ olùsùdánì ìkú ntẹ̀nu ìkúndẹ̀dánì máàmì nà jẹ́ ìkúndánì ìjẹ̀kúndánì 1959 nana ẹgbẹ́dùfì ìjẹ̀kúndánì 1959 ẹ̀nà nyàmé fẹ́rẹ̀ 1992 nti ìjẹ̀kúndánì 32 solid years. Ofiri hɔ no na ɛhwɛ yɛ a na ɛsɛ yɛnya o yɛhwɛ yɛ a na ɛsɛ maame agya tutu asamara bi nti ɔsan bae from 92 na maame wuyɛ no a maame di fim 2023 biara bi nti sɛ wohwɛ a akonnwa no bifie akyiwa bifie akyiwa bifie akyiwa nti sɛ sɛ asan bae akyiwa a ɛnyɛ pɛlɛ mɔmɔ mu nsɛm no. Say, yeah, mammy, me about Bibia or Sissy. You are, but men are not the ones that themselves. You perform me the room of being and say, will be so say, I tell to say, I'm a new tonight. Then never said, yes, in my now, hear what it takes. Say, Obi and who said, last week said, the brother and said, what did man? What do you mind me? Breaking my mouth in general. Breaking my myself, where you push it now. Then 2 million, what's what the bus now said, or what we see, Himama. Profit debates. Jacob, Kofi Jacob, no details. No friend of the guy, since my mama did now. If he said, I didn't say, they are one in wood, and don't let them come then. I read the way I also yet my own identity. Finally, me, my Michel Okuma. Then my maid got out on our back, Sansi Gravada. Or that, I said, who be our own now, who can't get you, if you are not fighting it. Oh, that's a good deed. That will be so far. Breaking in a buy, and then go back to the buy. Then find it. It's not there, said. I didn't know. Some of them I won't know. I am one by my own to me. What time to go out? You look when I make it. Team is such a moment now. You want him out of it. People I mean, the next year between himself and suffering. And then was taken I'm not going to try to hold the I'm going to go there. Yes, you frapia. One is one month said, Frapia, now me to say, Frapia said, how? Frapia, really, Marco, since he didn't go. I make 20.
nti better chance man no ne obi awu sɛ ne breku man ma besi osi ma mai sɛ adɔde wa ma breku man ma si man na ɔnkɔ breku man ma ɔkɔ baabi ɔne ne kɔ na mo san se ba de ɔntumi fa ne nsa ɔkɔ na bɛka kyerɛ nyɛ saa de kɔ ofi ne kɔ pa yɛ no ho te sɛ kurura ɔnyɛ kurura efi ne kɔ no nsase sɛ bi na de wa wo pepa bia wa ba nsase sɛ kɔ sɛ bi wɔ na sɛ nyɛ mi na masaya ɛnyɛ mu adwuma wa wa ba nsase bia no ne kɔmiti bi edi ne akyerɛ mu yi dada ko na ne de ne yi na di akyerɛ mu nfa pepa kɔ sɔfo kyerɛ ɛyɛ mi dɛ sɛ ma ba obi ti sɔfo kyerɛ sɛ ɔyɛ sɔfo kyerɛ kyerɛ ɔyɛ bia ni sɔfo kyerɛ efi nnɛ ebi tɛ gya fɔ mi nsa anasɔre wọn na se sọ bẹbẹ sọfún tẹ ẹnẹ twa sọfún tẹ ní biara ahọbẹ biara no wọn na yẹ ọhún a ọhún ọ yẹ tọ so nan sẹ mo bẹ ka ya ẹ ọna mo kò fẹ di ẹdi ìdarí dan bi maa yẹ wọ ha a sabuwa no wọ nana bẹyì wọ ẹnẹ twa fún òfin dẹ kọkùnrin bi papa nsa ma ɔyɛ hene ɔnyɛ hene nana sɛ bi yɛ hene ɔnyɛ hene sɛbi o da yɛ bɛgya no kurom a na obi yɛ ne a ɔnyɛ hene na ɔmɛ nyɛ hene no wúdà wọn ayɛ hene ti mi sɛ ho saseman no saa nsɛnsɛn de ti na ano do ada man hema de obi bɛ ne nanam ha na de no ɛkó nua ne ebi ne saa ne kɔ no adwagyewa ɛnyɛ hema adwagyewa ɛnyɛ sase hema adwagyewa ɛnyɛ kuruti hema breku man hema ni tumi sɛ ọba sinasi bɛ si hema ama yi sɛbi breku hema wɔ ɔba yi okuru ma brada ɛyɛ brada ase bɛ manson ɛba 80 years ɛtwe manson osi kuro ma da osi kuro ma da adi ti na ɛsɛ sinasi man yi etie saa kuku wuya na toro no sɛ ya ne yɛ numu wa ti na ɛbɛ sɛ mo ti ɔka ne nan sɛ breku man hema ni tumi oni tumi baabiara sɛ ɔne ne si hema mo adwaje wa ba ni fi ha wa am de be fa so onu ba na ho bi dinu no bro ba na me ka tell you say sansefo yes sansefo e ko ntrefo ni ni ba ko en so bi adani na nso awrampini ye to so mi nu ye ni awrampini ma se tia mi ni abayi mi ma mi oti onu a na ye awrampini ma sansehima protihima ɛna adwuma die baako obi bɛtuma ka daanu nkurɔfoɔ bi na ɔmo kasa yɛsɛ hima nekuma hima gye obi tuma de sɛbisɛbi onyɛ saa de hɔ no yɛne kurutire no kutire abi dandire ɛsanse awurapi ɛne na fɛ de kurutire no eti adi ti na yɛtra no obi na ebesi mama yɛkɔ no saa efi na ɛkɔ saa sɛ na awo ti committee bi na ne kofidia enye me chame efi neko obi a we ne wata do na manya chi no be chira to ebi se obi a ni sa tumi no ye ni sa tumi sa se mamma me ni na ho na di na sa bi ye no nka be tuma so mo ya me tete me ke se ya ka be so ba enso ba so bi e so na e ka bi ne person bi travel no obi ntimi obi a ntimi ni mama yi se a me ka se ebi esi kutansi ti a mmanyi maa mo yɛ pɛgya wɔ na abira ayi adɔntenyi wɔ kutansi wɔ saa na ɔpɛ sɔ yɛ yɛ maa no ban wɔ ebiriku mmanyi maa ɔnyɛ awurampini ebiriku mmanyi maa ofiri sase ofiri bi adan ofiri baabi a na ɔno ɛde ho bebree ayɛ nse mu efiri nɛ kɔ sase man wɔn ma ni na hɔ wɔn ma kuro wɔn ebiriku nkuro yɛ a wɔn yi gyinagyina sase ɛfɛ si nkuro na akɛni yɛ asomdwe wɔ sase brako yɛ wɔ sase ntumi pɛsɛ wobɛgyegye breku man hema ɔna di wei sɛbisɛbi da na ɔwusu a na ɔno kɔtena ne fie ɔhene bɛɛ na na ɛte adwagye wa nkyɛn ɔno bi ante nkyɛn ɔno na man hema no na wayɛ de sɛ ɔyɛ hene yi biara nso ɛkwa ɔmo bɛtu yɛ asɔgbɔrefoɔ no bɛtu yɛ oburuma ɔmo bae ɔmo kura asase bɛɛ na ɛde bae asase bɛɛ na ɔmo wɔ sɛ ntu biara keka sɛ man hema na yɛ oyi ma yɛn kɔ ne saa sisi a mesi madamu wabu amyama mnyama nyumba hii. Omanyi ni ba ko chama ni.
ndene kwa chama nyina no mama nana ya sinima onima ohoro no na ya kwa chama enye enye sese rekuma nyama na kile tu asana sabi me ware me yeso eso kwa je permission baby no busafo sese busafo so nana baba e bo a nana kofuma mu na mbefu akanya kabu ese yuga fa ye ya e ka se police no ọmọ na yẹ ewu ya kasa bi ka hẹ nyinaa yẹ ma wọn wọ polisi fún baako a wọn na nimu ewu sẹ adé wọn nínú odi ẹ nà ẹkọ ọdún nù nti hyia yẹ hyia nà yi pẹpẹsẹ mi kyerẹ sase maa n sẹ ẹ bẹ hwẹ sẹ ẹ bọọlù ayé a ẹwọ mfimfini ha yi tètè a mẹnya maame aka mi ebi di sẹ ebi di mi kuma afei gare da no nso ẹwọ hɔ ebi di ẹno nso kuma sẹ etumi agare na sẹ mmaa na yẹ nyina ama yẹ ẹwọ kumu. Na obi kura ko sɛbi kura ko bande kura wɔ hɔ a yɛbɛtumi ayɛ no kɛse wohu kura yɛbɛdu no kura ne yɛ spɔt na ayɛ kɔkɔ kɛse saa deɛ wei nyinaa na ɔma dwene ofi dɛ kɔ tuta ma na ntorɔ ɔde wei paa na kɔka sɛ ɛfiri na ɛkɔ wo a wobɛka asase afiri ofi dɛ kɔ tuta bi mu you do so at your own risk wo a wobɛbɛ wɔ fom sɛ wobɛka asase womo no biara ma ne chance na ɔkura pɛ na ne kakra yeah, man, it's on that papa. That's a sassy way. That's a sassy way. Sassy way, sassy account. Sassy bank account. So can you have to do? And I know what's all your money. Says a media no go. Like I hear you walk home. I don't know what to do. I don't know what to do. It's a brother the bank and also bank and I was working. Sase foi bɛtɛ mu kyɛ kyɛ sɛ bank dan ne yɛ community center nana kofi asoma ta ne yɛ community center wɔn yɛ kurulu ɛne bank foɔ no yɛ baako ɛde kuro sika esiesie bank no sase mi trɛd nana wɔn abɛku wɔ wɔn agyɛ no wu yɛ wɔn yɛ no kwakwansa yɛ bank no bisata sena ase man nya mfaso wɔ bank no so anaa sese sase sika nyinaa sase fo sika wɔ bank no ase nso akyia nso ebi etutu na ɔmo awia a ibu nkwa nkwa ɛbɛfa so a ɛba so sase fo mo nya kudu mo nya kudu bi ase efi na ɛkɔ adwa gye wɔ esi kuro mako pam no ɔyɛ ba mo ni ebi sɛ de baabi ɔde kuro no kɔ no akora no ɔmo adeɛ mo fa sɛ ni na sɛ bi sɛ mo fa sɛ ɔbɛ sɛ ɔdi ɛkuro na nka sɛ gana sɛ ɔbɛ mu no fa no mu ɔbɛ mu abusua mo ayi funu gana yɛ wi ti bɛ sɛ mo obiara ka kyerɛ sɛ lóko maa yi ma bɛ si ma yi wa yɛ yɛ pɛpɛ ni maa yi ni maa yɛ mia mi nua ba mi maame akua etiwa ɔdɔ funu nsa. Mi maa ma yɛ tete ma wie.